Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures Nyinaa na yɔnko nipa. Twerɛ nsɛm no wahyɛ ɛnabɔne a bɛba yɛn soɔ no ho nkɔm. Abɔ yɛn bɔne a ɛbɛba nnipa soɔ no ho kɔkɔ. Emu na nnipa bɛsɔre atia wɔn ho. Ɛsiane yɛdifodipɛ na tumi ho kɔm na waba akɔfa wɔpɛ sɛ wɔdi wiase so wɔn ti. Na ɛyarewa huhu ne kɔm ɛba apɛgye nnipa apɛpɛm ɛnkwa afiri wɔn nsam. Owiase yɛfa na nyinaa yɛhyɛ ase yɛhunu nsɛnkyerɛnne maako deɛ aka no yɛ amanehunu a atwa yɛn ho ahyia. Na bɔne mmorosoɔ ɛho ne mmaa nyinaa na nnipa ahyɛ aseɛ paa no yie nanso wɔnyɛ bi. Abrɛ no aso sɛ yɛbɛyɛ baako na yɛabrɛ yɛn ho aso wɔ Asafo Awurade anim. Mama yɛnkɔ yɛn nkotodwe anim na yɛmfa yɛn nkotosere ɛnto deɛ ɔwɔ tumi sɛ wɔbɛgye yɛn nkwa ɛfiri ewiase sum ne ahomane a ɛwɔ soro hɔ no nsɛm. Mama yɛmfrɛ Onyankopɔn Tweaduampɔn ɛsiane na yɛn mma na yɛn mma mmanti ne ewiase motimamuni biara a wɔhwehwɛ anidasoɔ ne nkwagyeɛ na yɛtumi anya asomdwoeɛ wɔ yɛn akoma mu ne anidasoɔ kɛseɛ a ɛboro so. Amanehunu a nnipa fa mu nyinaa akyiri. Sisters and fellow men, Anuanom mmarima ne anuanom mmaa ne yɔnko nipa. Mama yɛnsiesie yɛn akoma na yɛmmɔ mpae. Sama-sama po tayong mananalangin, mga kapatid. Mama yɛn nyinaa yɛmmɔ mpae anuanom. Panginoon naming Diyos, Ama naming Awurade makapangyarihan Onyankopɔn. sa pangalan po ng Yɛn iyong agya buktong na anak, minsan pang ɛwɔ wo dɔba korɔ no din mu. Ebio yɛn nyinaa yɛbom magkaiba man po ang aming paniniwala. ɛfiri w'abɔdeɛ mu yɛda wo ase. Nagkaisa po ang Wɔn mo aming sɛ yɛfiri gyidie kuo ahodoɔ mu deɛ. Wɔn mo sɛ yɛfiri gyidie ahodoɔ mu nanso yɛn nyinaa kɔma ayɛ baako. tao sa puso kaming Ayɛnim sɛ tuloy na nagpapasalamat Onyankopɔn bi te ase a yɛn nkwa sa buong yɛn deɛ. Nokorɛm pinanang yɛn nyinaa yɛto wo so ɛda wo ase wɔ nkwa sa gitna ng ne ahoɔden a panganib sa wɔde adom yɛn. at sari sa Ɛsrɛ wo kasamaan, ma wɔ nokorɛ ntena yɛn mu hindi mo kami ɛberɛ a ɛho atwa yɛn ho ahyia. sinasap Ɛberɛ a mamuyɔ ang aming mga bebree pangangailangan. atwa yɛn ho ka nkorɔ no Iyong wonya yɛn hɔ. mamahal, Aberɛ nyinaa wɔma yɛn tanging pasalamat lamang po, Panginoon, yɛn ahiadeɛ ɛdɔɔso boro so. ay alay sa iyo Agya na sana wodɔ nti ay paging deɛ ɛbɛtumi dapatin ayɛ ara sɛ yɛbɛda wo ase. banal na kaitaasan. Na yɛsrɛ wo sɛ Kalakip nito, Ama, gye yɛn akoma mu ani sɔ wɔ wo kronkronbea. Agya deɛ ka yɛhu wɔn sɛ sana kami sa marami yɛbɔ namin mpaeɛ asrɛ wo. mga pagkukulang sa iyo, Ɛsrɛ wo sa mga fa yɛn sene ntɔ bebree a yɛyɛ tia wo kyɛ yɛn. linisin mo po ang aming mga puso Ma yɛn mmaratoɔ ngayong na bɔne bebree a kami ɛyɛ no wɔ sa asetena yi mga mu. pagkukulang sa amin. Ɛsrɛ wo sɛ Na po, Panginoon, fa yɛn bɔne kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a kahabagan wɔafom yɛn. Yɛn Awurade yɛn mpaeɛ bɔ ne sɛ mga kasamaan ng aming ɛsrɛ wo sɛ aberɛ nyinaa to wo so na hunu yɛn mmɔbɔ po namin, Ama, na kyɛ yɛn mfiri bɔne ikaw lamang ne mmomuyɛ bebree wɔ wiase yi mu. pag-iingat sa amin. Agya yɛnim sɛ wo nkutoo Kaya ng anumang na wobɛtumi abɔ yɛn ho ban. na kami iligtas. Maawa ka po. Na ewiase ahonyadeɛ biara ni hɔ a Ang aming mga sambahayan.
betumi agye yɛn nkwa. Tulungan mo po. Yɛsrɛ wo sɛ hwɛ yɛn mma Ang mga nahihirap. ne yɛn abusua so. Ang mga nawawala ng pag-asa. Sana Boa wɔn a wɔwɔ tebea a ɛdi ne bebree mu, makapanatili wɔn a ɛwɔ ahokyere mu, sa iyong magagawa. wɔn a wɔn ani da so ayera. Buksan Yɛsrɛ wo sɛ boa wɔn ang na wɔntintim wɔ wo nsɛm mu. ng mga kapag Yɛsrɛ wo bue wɔn akoma mu. magkaroon nawa ng kapayapaan. Ɛberɛ a ɛhu atwa yɛn ho ahyia. Kapagpatuloy sa pagsunod Na sa wɔn ntumi nyɛ asomdwoeɛ na wɔntumi ntoa so. Ɛnyɛ setie ma wɔn nsɛm. maawa ka po sa iyong mga nilikha Yɛsrɛ wo sa huling kapanahon ng sɛ sana ma yɛhunu wɔn hunu abɔdeɛ mmɔbɔ wɔ awieeɛ mmerɛ yi mu. kaming makatugon sa Yɛsrɛ wo sɛ ma berɛ pa no nso pagkalalang mo sa na yɛn nyinaa yɛtumi atena abom tulungan mo rin po ang mga ayɛ nabibilib botaeɛ nti a sa wɔbɔɔ yɛn mu biara no. mga Ase nagkakawagawa wɔn a ɛwɔ amanneɛ mu, wɔn a ɛwɔ ahokyere mu, kae wɔn. Wɔn nso a wɔyɛ nnipa adɔeɛ, wɔn a wɔboa ahiafoɔ. Yɛn Awurade yɛsrɛ wo sɛ boa wɔn nyinaa wɔ nsɛm na daa yɛgyae yɛn nkwa na yɛn hyɛ berɛ. Yɛsrɛ wo sɛ hwɛ yɛn nyinaa so na ma wɔpɛ nyɛ hɔ. Yɛda wo ase, Agya, wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din. Amen. And in the Holy Spirit dwell, glory forever and ever. Ngayoy tanggap na nasa mga langit ang biyaya ng Na mama yɛn nyinaa yɛn nsa nka wɔ dɔ pagpapagal ne nhyira firi yɛn Agya a ɔwɔ soro nkyɛn. Adɔm ma yɛresɛ na nkwagye firi yɛn Awurade Yesu Kristo. Na Honhom Kronkron ma yɛnkɔyɛ ɛntenetene yɛn nyinaa akoma, ɛtitiriw yɛn mma, sesie ne daa nyinaa. Amen.